Joale sinye maudo lemanye Matido juma machio Joale sinye maudo lemanye Matido machio Joale sinye maudo lemanye Matido juma machio Agbe mavojo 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 Audu alesi nye maudu lamanye Matido machilo Do alesi nye maudu lamanye Matido dola machilo Do alesi nye maudu lamanye Matido machilo Joale sinye maudo lemene Matido dola machio Agbe mavojo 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 The tent. The tent. The cow. The tent. Okay, it's yellow wase. Yedi kaka to say efiada de fiada bia no. Ana motu ba ko etu ye se ye wo ekuhudro ewo enkra krodwam. Other ethnic groups ye wa Asante ye wo Nzema ye wo Bono ye wo Framantemo ye wo Fifrimantemo ade hyebi ewo koyo. Eno makeka mo wabom. Ensere bia betimi identify na so wetimi do ho akoka ho nti. Ene ode omu mpanifo ne kuma no eba. Sere bia wo se oh se kura metim kura nyame nkwa akwa na metim. So nipa bo won mo a onya asem a onim nipa obeka akire no. Ena ne ede wo wiase ye se obi to kasa oto hawasi tentem. Tell us Ghana ne bia tu kwa kwa abrochire a ohwe obi a wo ka Ghana kasa na otim na kwa akodi nkomo. Ebia ne ye wa hai. Sere bia onya asem bia obehu ba bia obetimi akọ na akodi nkomo. The tent. The cow. The tent. The cow. Akabako. I three. It's the tent. Kubium. Yes, that's it's the tent. The cow. The tent. The cow. The tent. I said you say. I said you say akumasem. Woni ekuma wontumi enjo ku bia. Okay. Nti wo ku mu a e wo say wakuma mu odu. Okay. Because obetumi atia wo na so obetumi aye ekubia sa obetimi afumu na afensu no the tent the car na ayeka no yeah enu ya biakoye okay the tent biakoye the tent biakoye okay third one the tent akoma asem okay obi betia obi nan so o so unya akoma na tina that channel yeah anasa abutre okay die na ma mo kam ho bom yo ye chia tiefo na ahwefo nyina na your group we the tent e sha safe baby na yen Tongu for ye free Tongu for okay the tent the Tongu association yeah na Tongu no say river water lake no baby e free akoso mbo be twem ko adan on say ko bo mu adan nti mo nsuo no ho no e na ye free omo Tongu for okay we kasa
Okay. Osi tongu a eto eye nsuo. Enti tongu nsuo hu fuo. Okay. Sa enti ye ka tongu north tongu south kon sa tongu nyina ye nsuo hu fuo. Okay. Ye no no. Nyame adom. Ye ba nkran se ye ba be tu bata ye be pe bia bia. Ye ba ye no. Ye hu se ye nua ba ko bi ehu kire no. Na oyare kakra. Ena Fufi Antoata. Ena nyame we frɛ no. Na ɛyɛ saa no abusuafo so wɔ no a bebre nim de asi. Yeah. Enti ye frɛ adɔfo baako mienu miensa be hu ne aba bebre. Ne so ɛne we say take this opportunity ni nyem fomuku. Se bia obi hu kire na ya boa no. Obi kure ni adwuma na se ye obi nso wɔ adwuma obetimi akonnect. Na ke se ya link ye ho. Okay. Ɛno na di ekuo yi baaye. Ɛna ye no so fine abusuafo ansa hwe. Wow. Yeah, ye di ye nua no free hakọ ekurom ekọ ye bibia. Ekfa ho kan nyina. Eti semi free north, south, east, west one and metimi adjoin the tent ana. The tent for Tongu for say we can di kan no. Okay. Nsuo no ho fo. Okay. Ye ka kasa baako, ye baako. On the political boundaries woman, you say north Tongu south from here. Ye di ye baako Tongu. So on found all west towards south. Ye nyina Tongu. Once I walk that boundary line is so kwan. O metimi join the group. Bon, sa ekopim so ga kopɛ. Obi a won nsuo no ho nyina kro bia e qualify to join this group. Eti faso be na wo mu a me babetran kran me bɔ me bra na me free ton na me so me hwɛ the tent de mo be bɔ mo. E faso be brave wo meka bi na me organizer so aka bi. Okay. Na me women organizer so aka bi. Women organizer wa. Ampa we dey fatal. Yo. E faso de be brave. Say the meka dey kan no. Ye nua na auto fam no. And di adwin nyina bae. Okay. Na wo join here na your registration e kitu bi obetua. Okay. Na a meeting every month, third week in the month. Yeah. Sundays bia ewo Nungwa Junction Mall opposite. Okay. E ho na e host your meetings. Wo join here na ono bebre benefit bebre memma me organizer to aso. Okay, but before me call organizers, my member organizer so. E ma do say no wo ko ni. Emma dodo wanu ye ti say 70. 70. Emma no bia ye adwuma. Obia ye adwuma. Ye boa ye hu ti say sena ye we kan ye no ye chairman kan ye no. No ni adwuma ye kura ye boa ye hu. We ebia wo beto ade ana wo besu adwuma ye boa mu wo sa kwan tro kunu so. Enti oba bia ni ye ko we mu a obeka se onu de onye adwuma bia nye. Ti ye nyina ye. Okay, so se me ba kura na se me ni adwuma ya. Obetimi akoneti ma manje dwuma bia ye. Oh wow. Organizer mu ya edio. Na we dey identify say me nua we free ton. Maka mu nyina abom. We dey watch me aka mu nyina abom sa. De e mu ni say ya tena se ahwe say ye betena obi mansu a ye adwuma no. Asitra no enhye da anye betesa. Sure. Wa wufu oni ha se. Sisi aminu ka say eku ya bedane ebi mu awufo. Okay. Ewa kwantu him. Yeah. Nti ya hwe say obi be frɛ o minua na me hu nye o me ni adwuma o individually no ntimi nya hwe mboa no. Okay. Ba kuo ne baaye no sa complaints ne ba yetimi efrɛfrɛ ye ho ye nua we ni adwuma o ebi adwuma o bi adwuma a ye pa adwuma ye fo yetimi hwe na sa nipa no ono so ye de na ahye baabi. Okay. Ana se wo ye kuoma wo maami ana se wo papa bi afrim nko wa ho de ntimi eku ni eboa o ma wo timi kura wa wo fo agi fefefe. Okay. Ana se wo wale ana se wo tu badin eku ni ba ebetai wachi ti sabusiafo esan yi ebotom eboa o decide we ahye tonfo nkran. Okay. Se ade na ye nkambom ni enye kuyi e ma ne nkoso. Okay. Nti we na hye nkran a yetimi kai ho bomu a ye niam asa. Okay. Eti yehwe afi activities be na all for a free na kusi December ema the 10th ekui. Sisi an ya adwen say ye pese ye ma ye welfare ye trem. Okay. Because eniama e ba fast kasem ho no doso. Ti ya esenka ye be ye welfare. Na welfare no ye pese ye organizing kakra. Okay.
a ye be invite ye mpeni for Adom TV nyina aka ho Yes. se na ye be ya ye be bo futuo bi ato ho o kira bibi tu ye nua bi a ya temi aboa no nti se ye MPs mo free Tongu kra etie mi a o mo nye ready because your invitation card ba ma o Okay. Eye Honorable Samuel Akujeto Abrakwa. Yeah. Ena Lukuto. Yeah. South Honorable. Ena Gabi Honorable. Central Tong. Your invitation me kwa ma omo nyina. Ye mbota ye nyina ni se ye betimi abbo futuo bi ato the tent ase. Okay. Bibi tu obi na se ya honde a ye wode da na ntimi anya. Sa futuo no betimi a support ye. Okay. Ti de da ye ni so a fi ekọ na wie ye ba ba ye. Eti organizer ya women organizer ya or how be pa na man bi etade ba. So mo pe homwa. How no ye ejumasemo ya ejumana. Enti so far as say ejumasemo na omudi ba no yesu ye hwe ho. Wo ho kwa na ya fro. Den na wo ye ejuma ekoso ana enkoso. Okay, amu bisa ni nyina so. Ye bisa. Wo ze na ebusuya se. Yeah. Ebusuya se ye bisa pa. Okay, na chairman MPs wo mo constituencies ni na omo ya aware of the tent. Not directly, but Honorable Kujeto we are aware. Once a kunu, you shall say free one of the town. Bibia, Jabia, Especially free baby, yeah. And you better mefe traditional authority, and traditional area sipa. No muji FFF also. Omo festival be on baby, omo my invitation. Okay. Ami ye ko, ama yensu ye bua omo. Na ye Honorable Kujeto. Every festival be a baby ano. Oh, I see it. Only me a bar. Oh, good. Just say, Aka, the Aka. But on our share about it. So then I see ya, a sugary a farmer for how said the tent, a big credit support, a man for Hokai. Sa, I am pa, baby. Okay. In fact, it's only fire, no. Now, then you know, to talk. Yeah. Ya busu yeti ha nyina busu ya ekrum. Ye mame mu o yes ye nua mu mpanyifo a mo a tafa che mo hu and like hu to wa on say we say Tongu hospital kase bi pa friend Bato. Okay, yeah. Hospital. Bato hospital, yeah. Very good. Enti adeni see ye no ye bon modern ko ye nsuo. An say nsuo ni nyina contaminate ye. Yeah. Enti ye sisa nsuo de bia na nsuo kwan so track near Kosa. Oh, okay. Oh, yeah. Okay. And I call breakfast in so might be displeased people. No more, only baby other. Yeah. I say yes, and I was say you say the baby having a baby more. Baby, safe having. You call her, you to talk, Ubia, Sebrodo, now bet me at all. Say Milo, you to talk breakfast in your macomom. Okay. Emma, you the sort of Munka Cranka, Sana, a bino. Ebem no crampo no individuals be brave ehu here. Tie na e sha see first cry the tent because abusuya no abusuya kese. Yeah. And they say mepe and I say Tongu side nsu fire. And say you tena ohwe omo sa. Tie yeso yekoye de betimi aye. It organizer say dem person me join Kuo na me free Tongu amede. Ne wo ya ne say wo be friend. Number be so. Your number no organizer number is 0246 3739 373 there we have 3 you be at 0246 37 39 78 I know your organizer number no unya frame ya pe and no worry some na your meeting no so ye no ngwa barrier okay usi won ngwa barrier ho no na wo frame ya okay ye be ma direction fe dia be fa jo say number ni so be mu 0246 37 39 78 yeah that's it and after so u ba Kuo no mu a okay u mfa ha obia mu unya ba ya meeting na e twa wodin say cream okay why a member okay why a member no okay na so utimia so tira mu na say busumi miensa so busumi nsia so a why a full member be bia to why be ya amount okay she said you owe from 2017 also of sa right na the Kuo ni de hia ni say wa ba be drum okay unya be du pa de ye nyina also wo ka ho be Chairman Mafobia ya de bia mamo at least we show appreciation for more e da wasipa nyame shira in fact nsu no fire no ye nuanom bia mo wakwantu mu okay bebre buae
ɛna bɛfa saa kwan so na mada wɔn ase yɛwɔ patrons bi mu nso ɛsɛ ɛnɛ woni yɛ gyina yɛ nkɛ sɛ wɔda ne automatic yɛpɛ baabi atwe sika dure a bɛba wɔn nti yɛ patrons ayɛ ɔmo a mobu ayɛ baako yɛfrɛ no Madam Esther Akpagolo ɔno wɔ Accra ha yi sɛ ɛna yɛwɔ baako nso yɛfrɛ no Mr. Gilbert Geke ɔno wɔ USA ɛna baako nso yɛfrɛ no Madam Kolio Ahedemla Accra Makola ɛna yɛwɔ baako nso yɛfrɛ no Mamagan Eram Sapon aka Roots USA ɛna yɛsan wɔ baako nso yɛfrɛ no Matthew Ajokache ɛne Nibra ɔmo wɔ US ne UK ɛna baako nso yɛfrɛ no Bernard Spanzer UK Blondie also Tudu Blondie X also Accra ɛna yɛ ahemfo no sɛsɛ dɛ meka di kan no mɛpɛ traditional area ahemfo no ɔmo boa yɛn paa nti mɛpɛ sɛ mɛma ɔmo shout out nti yɛ nana baako yɛfrɛ no Tɔgbe Kosi Nego ɔyɛ Mankralo mɛpɛ traditional area ɛna yɛwɔ Mama Aku Seme ɔno nso ɛyɛ ɔhema yɛwɔ Tɔgbe Sakleka the fourth ɔno nso mɛpɛ ɛna yɛwɔ Tɔgbe Asama Kwenta ɔno kura deɛ wɔyɛ member ɛna yɛwɔ Tɔgbe Kosi Glan ɔno nso ɛyɛ ɔhene ɛwɔ hɔ ɛne ahemfo no aka nyinaa baako nso wɔ hɔ Nana Kwame Kwansa Mankasim ɔno nso ɔyɛ petro ɔmo adwuma pa yɛyɛ ɛna wɔyɛyɛ nti ɛna mɛpɛ nso clubs bebree wɔ hɔ a yɛbɛyɛ biribiara ɔmo bɛ support yɛ nti yɛwɔ mɛpɛ ladies club mɛpɛ youth club mɛpɛ on the move mɛpɛ development association a ɔmo chairman ɛboa yɛn papapa yɛfrɛ no Mr. Fabian ɛna yɛwɔ mɛpɛ Apenoto Loading Brothers Club ɛno nso nkran ya sɛ yɛwɔ brothers bi mu a ɔmo nso ɔmo ho ɔden pa ɔmo boa yɛn paa ɛna yɛwɔ mɛpɛ Reform Union ɔmo nso ɔmo boa yɛn papapapa ɛna mɛpɛ Nanyo mɛpɛ Enye Yie nso yɛ association ɔmo nso ɔmo boa yɛn paa and so na last but not the least all the keep it clubs in Mepe ɔmo boa yɛn papapapa nti yɛda mo ase ɔmo a waka nyina yɛ ama ɔmo din so no ɔmo fa kyɛ yɛda ɔmo ase because we supporting the tent na me sro so me so free Tongu ade a said organizer de to dwa no frɛ na join it unim da asɛm beto no kuro no unim da asɛm ebeto ti yɛse saa ma me so obi afrɛ sɛ number no so o bɔ ntem one shall be members yo me ba cho organizer number ni 0246 37 39 78 last one 0246 37 39 78 ana number na echi no so no ye be person ka ye be kan kakrama ye krum fon so ati de ka anu ye ma de magbo nya bi no vinya Tongu view mio mi na view nye okpo mi le mi wo de cabinet Tongu na nyo ta ke na mi le mi ekpo ma le fie mi ga kpo mi ha bi no popoko mi kpo mi na number mi yo de mi ayo number na mi aba pele mi enti Tongu duo mi de kalamo na nya to Tongu kwa ata no mi do me anu yo wo mi le nya nu nyo kwa eje bi wo ha na aba pele mi enti na mi awe ta ma ku kuda na Tongu fio ku Tongu ma shisho kata be mi evi o le ge pronu to me mi ja agba na mi akafu ha na no aba pele mi enti akpe now era se enti ba hwe kona se na mo de ewura mu na mo fa esa nyu sa fa nye kwai the enti bega ya krawa do ya na wase Machio, you are the senior Mahudo Lemene. Machio, you are the senior Mahudo Lemene. Machio, you are the senior Mahudo Lemene. Machio, you are Abe mabojo, abe mabojo, abe mabojo, abe mabojo, abe mabojo, abe mabojo, abe mabojo.
Beda